Sɛ Aduamaman ne Nana Ahia Tutu Prempeh wɔn ɔdɔ ayɛ fɛ. Mere nea ɛka sɛ ɔbaa pa wɔ hɔ yi, ɔtɔ tu a ɛtwene ne ku dɛm. Meda mo ase. Moasi dan fɛfɛɛfɛ yi a mahyɛ mo animuonyam sɛ mebia na memmra na mɛkasa na ɔman yi nso hu me. Ɛyɛ ɔdɔ nti Aduamaman deɛ moda me koma so. Meda mo ase. Ɛtɔ so, masan te anim fi sɛ nea moayɛ yi, immigration mpanimfoɔ ɛne minister ɔte ha yi ayɛ ɔmo fɛ sɛ ɔmo abisaeɛ no, moasi dan akyɛw. Ɛnyɛ sɛ mokɔpɛɛ baako na wode kɔma wɔn o, moasi foforɔ, brand new tear rɔba na mode ama wo. Aduaman, moayɛ adeɛ. Board of Trustees, moayɛ adeɛ. Obiara a ɔyɛ nibɔtom de so ɔso, Nyankopɔn ɛmmoa mo ho mo ho wɔkyekyere hwɛ mo so yie na yɛ nkonnwa no nyinaa ne mo akyi na ne ho yɛ nyinaa nyɛ yie. Meda mo ase. Na minister, mesrɛ sɛ wokɔ a na wodeɛ meka minister, meka asɛm baako na akyerɛ wo sɛ nɔɔma mmienu ehia me ɔkɔman na wokɔ a ama aman ɔban nso ate ama me nie sɛ kɔwu minister sɛ president sɛ ɔyɛ Feeding the Nation. Kɔwu, yɛbɛ feeding nation. Yɛwɔ nsaase yɛbɛ feeding, nti yɛdi kan ni sɛ ɛsiane sɛ yɛn nsaase bebree gu akyiri ha na sese wokan yɛ offices bɛyɛ sɛ mmiɛnsa, Abitifi, Mpae so ɛne Aduamoa ɛna wɔkɔ ɔman mu a, yɛasase kɛseɛ nso gu Afram Plains, nti Afram Plains North ɛne Afram Plains South nyinaa, mesrɛ mo, mo fie a mo aso nte later mɛma mo asase na mo asi office wɔ hɔ na ɛhɔ nso mahwɛ so, firi sɛ yɛka sɛ yɛdɔ afuo a, ɛhɔ ne mfuo akɛseɛ nyinaa bɛwɔ. Amanman ne nkurɔfoɔ nyinaa ba bɛtena hɔ ayɛ afuo aboa yɛ. Chinafoɔ ba hɔ guro bebree, Indiafoɔ ba, Britishfoɔ ba. Wɔhwɛ wɔn yie na mo immigration no nkɔ yie ma yɛ. Yɛ ha yɛn bio nso ɛne yɛ Fulani nsɛm, nti mesrɛ minister, wokɔ a montry na mompass saa law no yɛfrɛ no ranch law na ɔmo nyɛn nantwie, mpɔnkye. Mesrɛ, yɛyɛ aduane no apɔnkye anaa nantwie anaa odwan ni so a ɛnam wɔ ni so, aduane kora wontumi nni. Nti ɛte sɛ yɛdɔ afuo no nso na yɛnyɛ mmoa yɛde afidi ɔman no. Nti yɛsrɛ momma yɛn saa ranching law mompass na nka ɛnyɛ mmuo na mmoa no mu ɛnyɛ sɛ ɔmo nam na ne yɛdua no nso ɔmo asan awe na ɔmo we deɛ a ne kyerɛ sɛ adwuma yɛ no ayɛ kwa. Nti mesrɛ, saa nɔɔma mmienu deɛ mede to w'anim ɛma wɔ asase ɛwɔ Kwawu North, Afram Plains North ɛne Afram Plains South na mo asi office hɔ na immigration mo ahwɛ hɔ ama yɛn, na mo nso mo ayɛ ranching law no na yɛdɔ nnɔbaeɛ no nso ne anyɛ mmoa sɛnea aduane bɛyɛ de ɛso nso bɛyɛ fɛ. Meda mo ase, Kɔɔman. Meda mo ase, Ghana man. Meda mo ase, minister ɛne immigration.